Has been elegant. Our culture is beautiful. Yes, I'm just close to one of the beautiful queen mothers we have in the Ashanti Kingdom. She is the queen mother of Mampong traditional area. And I'd like to talk to the queen mother, Nana Ajekuma Difie, the second. Nana, Bemo Adetuchi. Na ene who said, Abamreno Asasaka Krabi, the Asasa, say, baby, I did Nanka, and yes, I get na Obaya Yedi a day, Ohai, Sempa, no Wuno, Sempa, I think I've been Pana Wakasawanya. You did can make it. I consider no baby able to be a lawyer Asantehene, and that's so would make us be a privilege enough to have His Royal Majesty Otumfuo or London on the invitation of the British Museum. And then I consider it to know the era why I did not consider the idea. James Asantehene Ghana for young come up. Anymore, I won't say pardon. You don't know shaking tin and ocean to my nature said, Asantehene maybe will be a made a song, and I maybe will be a year money and your money. It's a name will be over here, and I say, any other opportunity to be here. Yes, an era will display Ashanti culture in a way that people have never seen before, especially in the foreign land. We should be glued to our TVs to watch His Royal Majesty as He's displaying his culture from a different continent. Now, Nana Yesha, Nidu Hay, this is also been Paneda, the SBT Ofi, this is also do, and as a location, and as It's a location because you bear with me, say when people migrate, they migrate with their culture as well. The culture is we, the culture is us. And nothing is really going to change. It's just the location and maybe how we are going to sit. But apart from that, Libya is going to be the same. The most important thing is Eura and as a baby soon. People exchange pleasantries the same. It's just the change of location in a different continent. na obi ebisama say ebrebi ebedi akosta biano say a de kesiu say kitro yana omota hu say sikajoko fi epiamonte ende medim sikajoko fi eba biana Whatever. Customs and traditions of Ashanti. Second Kofi, and I said, before I said, because I can see on 10 people. We were privileged enough to see it on the 12th of April. It comes once in a lifetime. It is, why are you lucky no one will be here? Madam, this over Ghana, maybe or another setting. Maybe a short November program. No, maybe we'll be privileged enough to see Kesian again. 25th anniversary na because we a ma program be and also ubwa himafo nyina no amagba yechre aduane a edi ewo yenana no moduane a na wo hodada nyina no ene obai wanya bi edi na say obasan organize for ewo ha A food festival, and I said from farm to table. The MC I realized it was in Kufoni. We had a lot of calls. We refer when time and now prepping for program, no saying BB or CIA because as I said, you still carry your culture along with you. It doesn't matter whether you are in a different continent, a different country. What's necessary? Asantehene, what's necessary? Ghana. In India, no, me buy me a bindi, and I whatever. Me track 6.5 hours. Na me be difficult. Whatever. I want to go on a different line. But we encourage you. I said we should stick to what we eat, and that makes us who we are as Ashantis. Nana Ajekuma Difie Mampo Hima na no ebon komoi adofo P ewo ha ene ye hwe sene ahofoma no esiti a yade a so ani pa ye nche ye Otumfuo Osei Tutu the second
ɛbɛba na ɛnɛ sɛnde na n'ahema ɛka no ɛnyɛ biribi biara na mmom ɛyɛ adeɛ a location ne kɛkɛ ɛna asesa yɛa yɛnim sɛ akwasida biara no yɛna yɛtadi ɛwɔ dwabere mu a ɛwɔ manhyia nanso ɛnɛ yi deɛ yɛde aba ɛyɛ aburokyire maamu baabi a ɛwɔ yi ɛyɛ Middle Temple Gardens ɛhɔ pɛpɛɛpɛ ɛna yɛwɔ a yɛdi ɛyɛ akwasida yi ɛnɛ akwasida yi ɛda soronko koraa san sɛ afei yɛsii mu yi na kyerɛ sɛ ɔpem so wɔde mfeɛ aduonu enum ɛwɔ abaadua yi so na wohwɛ nneɛma a ɔpem so wɔyɛ firi saa berɛ a ɛbaa sɛ yɛde no si akonnwa so ɛyɛ 1999 na wɔde education fund ɛbaeɛ na sɛ mehwɛ nananom ahofa ma nnɛ sɛdeɛ ɛsiteɛ kente a kente kɔkɔɔ mmoromo paa ɛna nnɛ nananom nyinaa tutu so a sɛ woawie ne yɛ mpo a ɔnka sɛ aha ɛyɛ aburokyire ma mu waka sɛ o aha yɛ sɛbio manhyia pɛ ɛna yɛwɔ nana mɛmoakye nanopɛ adɛ tɔkye adɛ ntɔ yie na ɛnɛ wobaa yɛ sɛnea wosi ho dwumadie na mokeka yɛnnuru baabiara deɛ nanso sɛnea wohu ne ɛyɛ ade aso wɔ ne anaa asɔ m'ani paa because yɛn aburokyire ha no ho ne yɛtena ha kyɛ meyɛ kwaman ɔman hene ɛnifa hene nana de bra tɔpa yɛwura ɛbɛ yi yɛnya ne aboaboa deɛ ntwene ne bibibia a ɛfata sɛ yɛwura ɛdi akwaside wɔ ha a yɛyie yɛne atoto amana duru sɛ yie na mototue mu no na ɛnra nano na yɛhyia apemsoɔ ɛwɔ di nanasoro kan sɛ mo bebree wɔ ha yɛnya mo anya ho antumi ama abɛya medi yɛtwa ne fifth anniversary ne wɔ efie nyame adom ɛnɛ waba ha ɛnidi na ɛsɛ ɛfata sɛ ɔne mo ɛbɛto nsa didi na ewie yɛsɛn edi ade yi ɛyɛ ade a wankasa wɔne fie first time ni anaasɛ motadi bi wɔ ha nananom deɛ nananom aka yɛn ho abom bebree yɛne a yɛte akonnwa tuntum ɛwɔ fie no yɛaka yɛn ho abom nti yɛ na akwaside bia no yɛtaa ahyia ɛna afei so nananom a wɔ ha no yɛkyerɛ yɛn mma ne yɛn nananom amammerɛ yɛto din yɛgye awareɛ yɛkɔ yie biribi a wɔkyɛ nananom yɛ na deɛ na asi deɛ ɛnɛ ne deɛ wɔsi edi kan yɛwura maa ɛmmea mu onudwa ɛkɛsiesie bi da applaud him for that nti da yɛwura ɛde mfomsoɔ bebree aba asanteman deɛ ɛtɔ so koraa sɛ yɛamammerɛ no a yɛwura saa abɛka nya mu no wɔsɛ yɛni so nti yɛn so yɛde to wɔ ne yɛde agya yɛn nananom na ɔmo hu sɛ mpanimfoɔ si hu sɛ ɔnim baabi a wofiri a ɔnhunu baabi a wɔkɔ nti yɛwura deɛ yɛbɔ ne din a ne yɛasɔ ɛnɛ yi amammerɛ ho ayɛ dɛ ɛyɛ sɛnea wohwɛ obi bɛka chief test no animonyam bebree aba mu wosusu sɛ kwan bɛn paa ɛna yɛmfa so a ɛbɛsan tintim wɔ ɔsan sɛ yɛbaa yi wohyia obi a ɔyɛ Ghana ni deɛ yɛwɔ no wɔ ha twi ne koraa ɔkakra na ɛɛden ɛde ma no hɔ wobisan sɛ ntɔn bɛn na ɔbɔ a ɛno nso na ayɛ den ɛde ma no menim mo a mowɔ ha yi kwan bɛn paa na momfa so atete nkwadaa no sɛ bɛyɛ a ɔmɔkyi ɔmbɛkaeɛ deɛ nneɛma a wɔsɛ yɛde ka yɛde agu agua mu ne sɛ nansɛ no yɛma no ɛware a wɔsɛ traditional one no sɛ yɛbɔ mmɔden a ma ɔmo fira Ghana ntoma ɛde yɛ ɔmo wɔsɛ traditional one no mmea ankasa nananom bɛyɛ sɛ me nananom bɛyɛ due no aba bɛhɔ nom ɔmo ba ɛma mekyerɛ wɔ ɔmo wɔsɛ ɛgyima fira ɛne nneɛma nti kyɛ sɛ ɛnoa ɛna yɛbɔ sɛ asante deɛ yɛma no mu yɛ nananom na ko ɛde gyaeɛ nti sɛ so sɛ duru yɛyɛ so a yɛn so kwan biara yɛbɛfa so a asante yɛbɛtena so yɛn so yɛbɛtena nti aha yɛwɔ yi sɛdeɛ mede kaakaeɛ no yɛgye awadeɛ ne yɛto din ne yɛkɔ yie biribiara ɛwɔ sɛ yɛyɛ a yɛnyɛ to preserve our culture we are doing it.
Nana, thank you so much. Thank you so much. We are live on multiple platforms and we are live also on Pure FM and of course Angel TV. So say when you bafo ewoha bafo mema wa ade touch. I didn't see. Bafo menim say adwuma yi ye nyina na ye wo fie na die die eye sesa na yasesa asase no ana sa ne be wa no edam so san ne ye wo fie. There been 100,000. Let's see the you say you ready. Didn't fear do no. And then you had to so much in fear so and nine. The none more walk to when you come maybe. So once you see about a 2 million so bad, no didn't share away around. See the Euro maybe 7 years. Bambo teacher so come. I was when you're not in our na sebe owo so wona nazo so odi ne fia ono mu nyina so eba abedi sebe president awa ha no wasa hira wo mo sebe ya bibi o mo ye bia be enkoso Asantehene opempuntu opemkoso se na nanom so bibi o mo ye bia so be enkoso ntina obeta se na namu nya betia mu nya nyira Bafo se de ye o fie ene akwanya bebam ema nananom sibio Asantehene ni Asantehene ahima oboha benya ho abechia opumso se de bibia ye o fie a ahima ne adehye nom enya ho kwan ekochia opumso no hanso betimi amakwan sa ekwan dem na nye sebe obunya minya kwan che Otumfuo nse se de sebe adobe fie di no ananom a che Otumfuo se efi kutirefo sebe anamo wa bempo no ebi de o ma ubo mu asisi a enhia na woje nti obi abebo mu asisi a chia yura wo hia obi a ezo kwaso so be for sebe chia no so a ni na wo yura ho nti obi aba onye hu sebe phone no wo on tranko udo bodi yura mu asisi a o chia no na bibi o ebi so yan so nti ne obi aba be ha bia no ebe yensha aba wo de man fa we twato ya na ehia edi ade a wo a obi so e wache de bi a o de ba maso eye wo hene ene so obi wache de bi na opso o de beso wo hene a eno so akwanya wo ana akwanya da ho so bana sebe obeche yura ama yura chinkwa na ka so ni pass message bi o ba ya nsani ne boma de ne ekwan da ho so obeche yura bi enso nkwa the chief linguist of His Majesty Otumfuo, senior linguist of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, Bafo Kenton Krechi. We are celebrating the Seas Aquasidai for the year 2024. We are clamoring the 25th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II here at the Middle Temple in the United Kingdom. 25 years of achievement, 25 years of huge leadership skills and hospitality, of course, generosity that has been exhibited by His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Now we will enjoy some drums and music. To you. I'll come to you. We are celebrating the 25th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, the king of Ashanti Kingdom. If you recall, on the 26th of April 1999, he was installed as the system occupant of the Golden Stool. Today, 25 years of remarkable leadership, 25 years of indeed huge development that cut across Ghana to Africa and to the entire world. So if you're here, it's indeed a pleasure, it's indeed an honor for you to be here to meet the king live and to meet the king, perhaps have a handshake with the king. You're all welcome to the Seas Aquasidai here at the Middle Temple in the United Kingdom. Alaji, been watching. Good afternoon. How are you? Oh, not too bad. Okay. Idi nyankopo ase. Alaji say Obakar Bofana so bakatwi emu den pa Katwi. Alaji ene uba ye say na wo sane asiti your first time a uba kuzana. This is my first time, but Kumasi dear. Me na nana izo bohene. Ye didn't chiko. Palace.
near Koye Aquasidero. But since me back room high, you vida. This is the first time man who something different. Me nim say you animal nyam we are sick. Just say and now maybe do her. Sisi amano from intimi kran kasa. Because adia me huni. I am a one papa. Na ɔhene bɛdi akonnwa yi mfe bɛyɛ aduonu enum ni ɛnɛ bɛbɛn paa na osusu sɛ ɔhene ayɛ a ɛde animonyam a wɔka ho asɛm yi aba. Honestly, before say ɔhene bɛdi akonnwa no na ɛne ne ti kurom ha. Ya me nim ɔkɔ fie kɔde adeɛ no. Since wɔde akonnwa no so no, de bia adeɛ a yɛhu no wɔ television. And idea is you Kumasi Kuhuro, and say there is a very much changes. And sorry, sir, Mekawi, Nimamia Kabe. Idea I no Kumas for good 15 days. Ama and Muyam Abagana, because that media Juma Nigerian High Commission. Yanina Kohobi. Any yes, idea. What the enemy Papa Abagana. Alhaji Bajo na udi pa to say. Frame Alhaji Marafa. Alhaji Marafa, well, thank you so much. We are still celebrating the Akwasidai for the year 2024, and I have Lord here. Yes, Lord has been a son of the Golden Stool, and he. Right, thank you so much. Lord, good morning. Good morning. How are you? Great morning. I thought you were putting on kente. What happened? Don't you think I look good? You look good. That's all right then. Now, the last time that you gave a lecture on Ashanti Kingdom and, of course, the history of Ashanti, the gathering here, what's your impression so far? Well, this is a historic gathering in a historic totemic location in London and indeed in the United Kingdom. This is the center of law and justice, and it's right that we should be celebrating the 25th anniversary of His Majesty's accession in a place such as this. It's remarkable, it's historic. If you look at the bond between the Ashantis and the British, what would you say? Are we strengthening, developing the relationship, or is a way of saying that, yes, we have also come to a point that we have to show you that we still possess those powers? I think it's always important to remember that we have to look and to work and to fight for a relationship of equality between the two kingdoms. And I think His Majesty's great contribution, not least in recovering some of our treasured ancestral objects and seeing them return to their rightful place in Manchia, that's a symbol of His Majesty's focus on the equality of the relationship between the United Kingdom and the Ashanti Kingdom. How has it been so far? That's something we should celebrate. Yeah. Last night, Otumfuo said, times of wars are over, and it's time for more development, more coexistence. Which other way do you think that we can express ourselves for that mutual benefits? I think the future has to be about relationships that promote jobs, that promote trade and investment in the Ashanti Kingdom and throughout Ghana, on the basis of equality and on the basis of ensuring that that wealth is shared amongst the people. Thank you so much, and enjoy your stay. Thank you. And anyone from now, we shall welcome Honorable Dr. Matthew Opoku Prempeh, the President of the Ghana Bar Association, Lawyer Yao Achempo Boafo. We are celebrating the 25th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu, the 16th occupant of the Golden Stool. Hi, good morning. Good morning. How are you? I'm doing very well, thank you. What do you see? What's your impression so far? What you see here?
I see the power of Africa in the hearts of the Ashanti people, and I see a great future for her people that is going to inspire not just here, not just in Ghana, but also a third of African Americans claim Ashanti descent. So it can be the great beacon for the future of Africa. How well do you know about the Ashantis? I'm learning. You're still learning. Yes. So your presence here is another form of learning. Is a form of discovery, is a form of support and belief in the beauty, the power, and the heritage of what can be achieved. And do you believe in the culture and the traditions of the Ashanti people? Absolutely. So it's close to our own roots. Oh, where do you come from? I was raised Jewish, so Okay. Some similar roots. Okay. I wish you all the best. Any month from now, you will see the king here, so that you continue to observe and experience one of our greatest festivals here in London. We thank you so much. I don't think Oyoko, she doesn't ever get it. Asantehene. The center and the can't say. Obtaining open anonymous. Obtaining people to near my bank for anonymous. The life of Reverend anonymous. No, I know this is here. You know, I to me. And yes, in fact, I'm not the best part of mine. I'm not to the Sumo. I'm to me, no. Maybe about that one. That's my man of bread. Any mistake. I'm going to work and I'm going to